akatamanso amanyoko NDC ne fa ye Asawase meburu ne de wo mo agitwi akwakɔhye ye NDC amanyoko no ne office wo hɔ no ma wo mo ha nyina ene se oba asante mantem hɔ no NDC wo mo so wano a wɔkasa bi na kamea se penimfo asigina ya yensakyerɛ wo mmarahyɛ bedwafie wa mo wɔ no mamane enkanka wo mo mmarahyɛ bedwane ye mu ntaka Mubarak Mohammed wo mo yi na firi hɔ no nti wɔte ase enye ye dise de wo mo kwahyehyɛ car tyres wo hɔ no Adom Kasee atwabi Asawase mmarahyɛ bedwane mu ntaka Mubarak sese wo de Kwame Agboja na esi na nan se minority chief whip ewo mmarahyɛ bedwafie wakadom kuma ne mpanimfo asese wasesa wo mo ewo NDC amanyoko no emu nanso omanfo bi ewo Asawase de saa asɛm yi beto odwa no wombo anwuso na wososo dwagu amanyoko ne mpanimfo kyem sɛbɛyɛ a ankasa aginaye no wonsesam ensɛmtwerɛfo nhyiamu a ɛkɔso ewo Asawase na abato mpɛsua no so twerɛtwerɛfo Mujis Madi edito amanyoko ne mpanimfo anim sɛ ɛhyehyɛ ya wode agu akwa mu no bɛyɛ anko wonsesa wadwene. We are yet to come to terms with the news as to whether or not such decision is taken by the Functional Executive Committee, of which both Haruna Idrisu and Honorable Muntaka Mubarak are members. Whether or not the Council of Elders of the party were consulted. Whether or not the entire minority members of the parliament of our party were consulted. In as far as these questions remain unanswered, we are compelled to come to the conclusion that the action is undemocratic as it lacks proper and wider consultation. We are by this statement requesting the party to withdraw these changes with immediate effect. And wechi echitafo bi nso ekọ regional party office wono mu a okọhye tai ewo honom eyo ye kyerɛ ema mpanifo hunu sɛ de wɔka no enya de a wɔbɛpene. Na wasa posifo ewa Asantemantem ekɔ hɔnom ekɔpata ɔmanfo sɛ bɛyɛ a wɔnsɛe agyapadeɛ bia Asantemantem tetere ne woda NDC amanyoko no ano Augustus Nanakwasi Andrews ene kɔye a ɔne ɔmanfo kɔkasa yɛ sɛ adwobrɛwo wɔmfa kwan pa so no wɔmfa wade srɛ enkɔto amanyoko ne mpanimfo anim. Ebusuafo ya diagupon din esremo ya party no ewo enhyehyeye. Our party has regulations and there are elders. We will make sure your grievances reach the national executives. Please, we implore you to keep calm and not resort to vandalism. We should unite to take power in 2024. Yempese yebehu se mukoye basabasa ye bia e wo krom